Enfie duduoni e de oman no asi akoma so. Na ye di hu nkomo ya dwendwen oman no ho e de apene pumasibre. Kofi, say ya be do ane de he ya ne nyina chi he ya ne nyina be kasa. Isan say oman da wakoma so. Ya de kro ni se yensa e ma ye hwe so. Performa ye mo ane mo piafo. Wo ho nimbe. Edin ko ana se wo pe. Enti se ko ho na ye adwuma ni. Ebredu se trosam se yenso kanea ensi kanea duase. Na mo ye de sisoro e ma ne hran me wiase nyina ehu. Ma wakwala. Ba mo akwa ba mpa. Kofi ma wakwala. Me da se. Ye ne mpanimfo akuku da metrase. Na ye sinkonwa. Bra ye hwe ko krata nsama hono a ewom. Na ya dwendwen o my Ghana. Ye ne mpanimfo besi abrekutre. Akuku da ne abiankoma. Ya be hwe nsam a eha o my Ghana. Ye beba wan kasa wo mpasua no so. Na ye ne wadi nkomo. Ede amfaso e na amanyofo. Mpanimfo ye de o man no ahye wonsa. Ye nya firi won chen. Why say you didn't see am for no? Because we are need waki. And tisia wo somfo. Aduana ba Kofi Asante Ennin. Ewa Ezra 94.1 and Ezra TV. Eduada kosi fiada. Anopa no num ne fa ekosi nondu. Na yemfa Ezra adechie emrew. Adom no abroso.